wo from that ya yego so te Sam as me back my did na man wo se dey na do be pie ha nana dedi kam watena si DL News. It's official. DLFM 106.9. Yamamo akwaba afitu bikane shia yen. Ewo Facebook nusu DLFM 106.9. Kase bwana namso ehumfoni ahodo ne videos ahodo nyina namso a wobanya bi ne watimi ahwe edi amayen. Yenhye kase bwana ase ne yenhye ase emfem frifimfim mantanum. Na nkrabato di kase bopo no so echiremu sei ukopie mu osuaduro eye ayaresabia ho no mo na meka sei Ghana de hye omo etumi etwi moto ebi e fa passengers for e de omo kwame ahodo omo kɔ no mekire okeda rada CB echire mu se enkwanhye tumi kosi ye e wo suadu ni potem ni senti enipa bi ko pra na ho behia paso mba mmade ni kopie mu e wo suaduro aban ayaresabia na so omo kɔ ye no omo chem se nipa na tumi afiri mu nti wane mo ntia se ne entia se kyena ene yeye yenko suadu ayaresabia honom atumi akɔpa adwuma yefo na suma enya semkuma kram na nka na echire mu sem emra nkranhyɛ si ye no na raders ne baako atumi firimu amunum hɔ no ma fufuro mienu nso eprepre ne modin a baako eye motor radar ne bi ɛna baako nso ne de na ɔyɛ person nya na ɔma fa no so ɔte akyire a na wɔnom ekom na nka na echire mu sɛ nkranhyɛ na si ye no na yɛ de motor radar baako ɛne person nya ɔte akyire efiri aguna eye KTK ɛdna ne de akyire mu ɛwɔ aguna kwanya akom na wakɔ no na nipa baako so no so eye motorada no so akɔfa nipa baako no so tie eche no so nifiri aguna kwanya ako edna ni edi kire mu ewa aguna eye KTK na mokɔ pa no me nyina kɔkɔ hye mu mese na nyasem komplika tententi enkwahye na si ya na nam so ma kyese ne motorada sin prepare ne premo pra no na emu edin ye pam no danse na de hu de si nyina kire mu sem na ya de na sa mre no na mpotem honom na wone manyinam kane no etimi adum na manya light out nti no na kwani ma yesum na nso motorades no entime nya botre entwi se motor na mudim de katententi enam so menkwanhia no etini ekosi yem na yensem we na esi ye no enka ne kirem sem wombo maden ende motorada no ne passenger otiache no kopie mu ewo eye suadro eye government hospital kwa kwaje ayarhwe na so ma ne kopie mu ho no fofu antoata na odwala ba mu nti ema motorada baako etimi hwere ne nkwa na asem si ye pe ene okada wadas ne si ye adua ne sen na men ye no ane sen yentumi ntiase sai ba made ne nipa baako se wo pra kakrampo a ne de kopima yaresabia doctor for nurses motumi atena se ayahwe han saa ma nipa ya wuri ne yentiase ne ene yentiase ya tena ene yeye yenko so adro te se hospital ho no ma me kase nyasem kuma ene nso buru akase buru men kase petepete me so wo mba made nya abotre ye chine se ne yeso ne mu eyamo na enipa ne ba ya mo yehwe han saa ma ne wuye no oso onyamya ne yesi ne sum paw ene yesibiri wa mo papa wa mo so hospital ho no ma na enya semkuma kra ene make say computers ahodo a necessary ya dwon papa dodo na sese ne nyina da wo man kase mobile phone so wodi dwuma nso o mo sese dodo na doctor nimpa na woduta obo maden airpad de ne nkwanso mpo o mo tugo no so esibira no papa no sum ho no ma na ara ho sem ye pam na sema mo gina mu edema agona asafo electoral area ne di Ismail Odum etechire mu kire mu sem doctor na owodu tempo said the radars ne sum papa no sum no o kire mu se na ahomte ye pam eye Ismail Odum akasa kire mu sem de esi ye no na ka motorada se betuma nya botre mankwanhye mpo ens na mum eye mlika tente na nam su me ekokan ya e ma nkwanhye we tumi se ni senti ode adesre e de ma motorada se mo aguna so de mpotam sem e free na ekomlika tente no e bodon mo made so beto mbo ase se betumi abona nkwanhye no entimi ensi e wo so de mpotam ojemre ene sanchofo kasa so de so me ye no e mu kire mu no enie 9 to 10 minutes. And Okada Bako, FA passenger, a film, a KTK, ordinary call, Agona Koyako. And Okunsu people Yakon, all but KTK. If you will do Agona Sachano, that time no I'm a light off. Now, Mikatutu, you know, Okada Food, Ayana, African cry. And see, my family feeding cases, so now may catch them one set. Say, we Okada driver, a aeroplane, and a use a machine, no Kuta, a Denala,
nti abotu mesi nti eya na America no waato won bo ase kaka America tutu kutikiti ena okada fo mieni woko crash ya wonti eko crash nti amumu honala no yede ba ko no boyina bedu so do government hospital and check there 2 to 3 minutes ena ba ko no doctor no say internal bleeding nti ono de wa hwere ne nkwa de otwa so a ono so ye okada da ba ko ono so de ko crash no so ono so neni mieni a ehihye hoyi nala eseno akonse she minimum ma enini nala papa DLFM 106.9 Ayra sempa so okada rada na ne ba bia odi ne dwuma ene obi nso ono so otu kwan na wakofo okada na wote akire na nkwanhia sina kwaba kwabrane ani enyina papai Ayra ho pa ene a woti ye eye asa member edema agona asafo electoral area ne den ede Ismail Odum na de free Sonadru ni potem meba no nti Sikapa Kwadwo okada wada senso amonte asese nkwanhia na sina enipa na pra na doctor for na ntumi anye ne kwantum akohwe wo no mo ho no ma anyasem kuma kra omo akasa na ya na omo ride moto na omo dwen se ekwan ni na ya omo dia chese wiase ni na shomo sometimes on nam traffic mu pa ye main road na chese unse ne moto fo ni nam kai ma na okra yam hyehyew me ade a chema adwen kakra ne se modi anipa na akwayere sabia na se nyame amfa fie manipa na wu a ye bro doctor e bro nurses e papa ne ma hodo ese ne ma hodo edidi dwuma ana security for wo hono mo hwa keke enti e best me police for no tu ho na ma because enye fine nurses na nka so musa doctor for esusua na mo ye adwuma na mo nka abone bia nhie mu na se nipa na wu a ana nurses na mo de ko ye no man pay attention to ade hye na na eno na ye ntia because ekoba ne sanso enye fine so betu agu nurse so anase doctor ni so ahwe ne de yamenum de kure ni gada man so nti ade hye mu wasu ado titi no kada rades no muntum hofo sika yenko yanim Yento akasebo ne so na Efutu Municipal Hospital for abe confirm ya 29 cases e dia fa cholera yare ne ho a e dia free ya 356 ya recorded cases a omunya ye e wo mpotam mu na ya yare sabia ni chema ya de nipa ba ko de wetimi ahwe ne kra e wo ye sa yare we ya cholera yare ne ho na medical authorities so e bo mo homodin aso mo de hye pa begu akwam sa ne be yo betimi asi yare no anokwan sanso na mu chema ya 29 confirmed cases no edi free ya busua ba akumu a chese eno no ewo area bia no wa Futu na chese busua ba akono chese 29 cases ana afrimu na chese o hwa ye ahunnie ho nsema ho hia ye papa o mo chese ewo so obi biara edi ne hu ne yesanse cholera yare no eye fin ana deba enti se ne be yo betimi asi anokwan na yade o ma hya contact tracing eye exercise na se ne be ya ye timemufo no menya yare ni bi no betimi ahwe no ma pa bibia EDSC anokwana Dr. Douglas Amponsa no ye acting medical superintendent ewo Nhyiraba Municipal Hospital no edi abetu jasa ya de omabo omomode anya isolation center edi ama ye patient o menya cholera yare no sane ebe yo betimi ahwe wo mu ye no ma yare sanso etimi etu mpon edi ama wom na Dr. Chirema ya de a uko Nhyiraba ne important ma chese cholera ne de wo hoye papa ni titiri ne nkwala ana etimi echi wo mesan se omuntimi endi omuhuni into osra yetememu fom wo Nhyiraba ne important mu so omomo omodea na ahunnie ho nsem no emboa wom omunsu omon kata so maduane omon kata so sanso na omunsu omobenum no hwe na efin wo betimi anoa mu ansa na omanom omomo omode efin bia no ombetimi aprapra efin no masiese ye omon important se na ebe ya cholera yare no entimi entre enko omanim yentoa kasebo ne so toa so ane yekopie mu Ghana mampanin bema oboada John Dramani nakate Ghana mampanin den sama atudwa echire mu se ogusu agene na so mampanin ebo adwumaden ahwe ehunu se o my Ghana nyina titire first kasam ho no ebetumi egenanim no my Ghana yatumi akwayanim ewo mpuntum Ghana mampanin akase echire mu se si akese no o my Ghana sikasam eguso enam kwampa so a enche bia o man yebetumi asoro agena na so brane so o man yebetumi ate ye titire efa yen sikasam ehum Ghana mampanin se wade tudwa emna eye Chinese Lantern eye festival gala ekoso ena Ghana mampanin ede ade sede ato Ghana fo nyina nim sem yemo ye homoden se Ghana fo nyina da yebetimi eye fam de etumi ata aban nachi na aban no etumi akoso abu adwumaden na hwe atoto niema se betumi abone sikasam amekese ye ne ewe oman se kontebe atete apansa mo no etumi enya nkwa na etumi aba nkwa mu biem Ghana mampanin akase echirem sem wo hwe oman Ghana ana Afriso Chinese eman no enkita hudi a ekon kanye pa wo kirem a
wo hwe mo ahodo a oman konkron Ghana etumi ensaka efri eye Chinese man ho no ma etumi bua so ye papa de mo man ni senti wakasa e de adesre e de ato eye Chinese aman nanim akire mu sem anamapo mu tuo ene mo ahodo ekoba se Ghana hiamo a wono de boye no ekonka ne mu de pass sabia no manam Ghana man pani agase akire mu sem titiri Ghana ena afin so eye China yankuta hudie no yebekọ so ahyem den e matimi aboa e me yankuta hudie etumi konka titiri afase hiamo a mo de maye no ne matumi akonkan etimi etiamayen Ghana man pani asan akase akire mu sem wo hwe amanga na sika sem sese na eniama entimi enkonkan efrisem wo hwe aban etwa mu nya niam bi ototo ye no entimi yamfa ema mekase no amanga na sika sem de bibia danom bibia wadan de enya de eya de pakram Ghana man pani ekire mu sem ogusu badwumaden atoto ahwe kwane sem bi obefa so a ebetua wo amanga na sika sem no etimi enya nkwa wakasa ekire mu sem Ghana wafo nyina ntan nachi ye momade amfa mpa ebo nyina nka na ho ne yenso ye madwumaden na moa na Ghana sika sem no entumi so ne nyina no ensumi enso ne nyane nanso bio na Ghana nyina da no ye sika sem entumi enkon kan fa mo ben Ghana man pani John Dramani Mahama e de sem tuga endrada. As we celebrate tonight, let us reflect on the deeper message of this festival. The world today faces many challenges: economic uncertainties, global conflicts, climate change, and emerging health concerns. Yet the light of this festival reminds us that even in times of darkness, hope must never be lost. It teaches us that resilience, unity, and shared aspirations can help us overcome obstacles and build a better future together. Ghana, like many other nations, is working hard to address economic and social challenges, and we're grateful for the support of our friends and partners, including China. As we move forward, we must continue to embrace cooperation and mutual respect, ensuring that the benefits of our partnership are shared by all our people. Just as lanterns rise into the night sky, lighting up the darkness, ne kwakra wo no ena Ghana man pani John Dramani Mahama e kasa de wochire mu sem ade abaako a Ghana fo nyina se ma ne ya rehwemu nsem ene sem ewum so ma no emu aye dende nanso yani da so no ehu nya se be ma Nigeria free say ogosu tutu ne ma enche bia Ghana yesika sem ne mpuntuo no se de be kwa afa no Ghana fo be boye nsem aka so man pani John Dramani Mahama man Ghana ni da so menne yesika sem esmes eno so asore ejina ne naso. The world today faces many challenges: economic uncertainties, global conflicts, climate change, and emerging health concerns. Yet the light of this festival reminds us that even in times of darkness, hope must never be lost. It teaches us that resilience, unity, and shared aspirations can help us overcome obstacles and build a better future together. Ghana, like many other nations, is working hard to address economic and social challenges, and we're grateful for the support of our friends and partners, including China. Let this festival be a reminder that when we stand together in unity, there is no challenge we cannot overcome. Any awoti ye e Ghana man pani John Dramani Mahama. Yantu akasi abone so na chese okọ eye beans re no wo boasa na timemfo na akwakoye eye chekese pan de afa eye toxic waste dama eye Anglo Gold Ashantefo akwakosi ewo mo mpata mu no mu chema eye dam no de akase miensa pan na eye omo mutu efom agudie akosi ewo hono ma chese omutu efom agudie ni wi a de aka chire na eye chemicals ni wom no makwakohwe de agu dam nim se na ebe ye omu nsuo ni na no ebetimi ase na wa okọ hono ma eye omukua ye omo ye mpo no munya su papa no mu de aye ekua ye omo chese udum potem wonu ma yaria pa de chese ekum wom ye papa a chese maamefo onyem kra na akosenso ibinu ma nyakopon anye wadom na chese oba no etimi wetimi kra hwere oba no sanso ana nyame ye wadom na so otimi wu aba ne beba na chese ne nan achia na niti acha na nano nso acha na chese yaria no de aba asase so a omuche ma ya abofra bia wadi mfie du de chese wanya ye brebuo mu yaria chese enya sem keto chemicals na omudi agu nso no e ha mu ye papa e ya de omudi complain e de akoma omutu efom agude na emom omagbubu ndua e de agu omasoma omaye omaje se de omuka ne kra de omunti e chese omfa boga wo hoi enye swine nti omosre asante hin otumfo se tutu otoso mienu eni Ghana aban so omombode na omfom unjim se mpo no metimi ama omo bia yefofro se na be yo betimi atu akwa enu mpo no ebetimi aboa wom e wa abra omo ye che no mudi nsem sei etudwa
na yɛne yɛba amantemu ase ne yɛba na dambia sa ania sɛsi a mene mɔka sɛ ɔmode baako abɛtu me sɛsi a wo abo sa fra ne ne ayɛkɔ na wura hyesi kuku yɛdua ne koraa ɔmo sɛ ɛfiri bi nsiri nti ɔmo ntɔ yɛbɛnom mpo koraa te sɛ yɛnua nsuo na ansa na yɛanom ansa yɛkɔdwale mpo a deɛ de dɛtɔ ne de dwale woamfa dɛtɔ a na wode nsuo saa dwale a honam bɛkeka wo saa yɛntimi nti yɛ garden mu kontomile nni wɔyɛwra ne 6 months ɛnie ɛntwa mekɔ hospital mekɔ yɛne nyinaa yɛse dam kulo yaa mɛno commissionfoɔ kyɛ sɛ mpanifo ɛmɔ mo ba adeɛ mu bia no wofrɛ mo a ɔmo ma obo hɔ na ne nsa ne nan ne yɛfunu ne ti wo hu ba bi efire ɛso mo nte deɛ yɛ kana se bi si ne ɔmo di nka betu dam ne bi wɔ ɛyɛ abɔnten mu hɔ park ne so na ɛsɛ egie no wɔntimi anka ho hwee ɛne a wuti ye ɛyɛ temamufo mo bi nsiri na mo kyerɛ sɛ ɛyɛ toxic waste dam na Angligo Ashantefo ababesi na yade ɛhɔ mo ye papa nti ɛyɛ asante hen ne aban mo mmɔmɔden na mo mboa wɔm yentu akase bono so nyamfa yɛne mfankyire mu ɛwɔ apie matanum na otitena ni meche national chairman the man New Patriotic Party MPP amanyoko no Steven Ayesu Ntim ɛna afin so apie mantemu MPP amanyoko ne ma ɛna so mese badwafo mo wɔ apie mantemu ɛndra kwesi adai na nyasem kuma na yɔgyefo bosom de to so enkron emfempem yenu ɛne aduonu enum a ɔmo kɔka mama parliament the ma ɛyɛ Atiwa East abato mpesua so ɛwɔ apie mantemu abena osai asare ho ebomaden ekoye osom kese pa ɛwɔ Enyinam Presbyterian Church of Ghana ɛyɛ Victory Congregation de nase kese ba kɔma Nyankopɔn sɛ mfimpim yene do nina abato mu no ɛyɛ Atiwa East ɛyɛ ɔmma se bedwane ɛyɛ abena osai asare tumi edi abato num enkunem na dwumade kese atesa no ɛyɛ Eastern Regional MPP Executive Ekobi Atiwa East Executive ne koye ɛna afin so ya maame abena osai asare nso ono ankasa na chi domfo ne ne family members na akwata akira apie mantendra da na nyasem kuma akra wa so dem honom na me maame abena osaya sare ene edom no kase wa so dem honom no ene wo kire mi se oda MPP amanyoko ni manase papa se nkugu a MPP amanyoko ni de ye nyina achi no me kase party no ne magusu a ekonkan edema wonom wakase akire mu se anya de se bo no homaden eto abande ma na nko no so no sabe enkonso bia ne nti oda apie mantemu afo ase papa titu no ankasa ne mpesua so mekire eye Atiwa East eye ade hye ne modem kese mbo modem ekọ senanim ekoto aba etim edema nom wasa kase akire mi sem wo hwa MPP amanyoko na sese ye kese no ewo mu sem wano ma se badwafo no eye de wotwe 88 pe nanso akase akire mi sem ode adesra ede ato eye national chairman nim Steven Ntim ayenso anim sem omamaden kana koma emfanto ne yam every sem adwumaden kese MPP amanyoko na be bo no enya sem kuma o kirema wo mse wo hu suade nanso adwuma mo bɔ no omo senetese ne eye 183 na kram wakasa kirem sem wo mekɔ so agina mo tumi nyina so etumi abandwumaden ahwe atoto ne mama Nyankopɔn ya adoma emfimpim yenu ene adonu watwe mu ne mpema nyoko no ebetimi edi abatoro mu nkonim kram wasa kasa kirem sem eye national chairman eye Ayesu Ntim bo mo ne kɔ akoma fatu yim ne free ne kwan mpema nyoko no ma hyebegyafo ne nyina da no eye body biara mo bete o mbekɔ so no mo modern abandwumaden atoto ahwe ahunu sem mpema nyoko no ebetini adinkonim wasaka se kirem se adehia mo yo so ne ma ne nyina no monko so amfa defeat ni fanto nkyɛn enkugo ndi aba ko mo fanto nkyɛn ba bi kwara mo kam to amfa mbom se bo ba ko mu ade se wetrimi ya bone Yakopɔ ya adoma emfimpim ye na adonu na anodin watwa abato mu no mo betini adinkonim ogyemre ene ye nsɛnhwe ni continue wo twetwe komo wa pie mantemu ensare mu nkyeremu no enie me free community no me call your party MPP party I give it now for the national chairman ewa ha chairman any me pennyfo amwa ha Nyankopɔn nim sɛ mo ye de homma ho odi betumi no Nyankopɔn ye de opese oye enti saa ne ye hu no na me nim sɛ odien esie no esiesie ye we bie ye ni nyoma na kane no yanfa ye ni ehu no obebie ni am ye de ni ehu ni aye ye ni o meyie na me nim sɛ fie na ye da ye ni no di ono Nyankopɔn pe no obeye e de ahye party ne ni onyam me ma ye bo ento sɛ ye 88 sisi a ye kase e wo parliament Nyankopɔn se emfa se ode kakra ebeje nkwa eno ni ye hwe the difference ni say ye wo Nyankopɔn a ye de ye kwatwe Nyankopɔn ti kakra bi kra ya mitimi hira so eye ni bebre eni ye Awurade Yesu Kristo eno de ahe 5 loaves of bread and 2 fishes on the city ahe nipa more than 5,000 ema bebre e san kai eni ti 88 no mi kyerɛ me nyanum na
nyinaa na emu ɛhyɛ ɔbɔ sɛ ɛbɛyɛ yɛ ho ayɛ adwuma committees a wɔde yɛ bɛto so nyinaa yɛbɛkyerɛ sɛ ɛnyɛ yɛ ahoɔden nyɛ yɛ tumi nyame bi ɔka yɛ ho ɛna yɛde bɛyɛ adwuma no abɛpagya party ne di ɛne yɛ Awurade Yesu Kristo ɛna ɔde ahe 5 loaves of bread ɛna 2 fishes wɔ ho ɛna yɛde bɛyɛ adwuma no abɛpagya party ne di na deɛ aka nyinaa so ɔno Nyankopɔn ɛde bɛka ho na neɛ sɛ neɛ fata bi amfie nan German mehyɛ ɔbɔ sɛ yɛn parliamentary group no yɛbɛyɛ so ɛde aboa party no DLFM 106.9. ɛno wakyi ɛna Reverend Frank Amuzu ɔno nso ɛyɛ minister ɛde ma Enyinam Presbyterian Church of Ghana Victory Congregation no ɛna wɔkyerɛ mi sɛ asɛdeɛ deɛ ɛyɛ paa ne sɛnti anamɔ paa ɛyɛ honorable abena ɔsɛe asade atuo no ayanamɔ a ɛyɛ paa ɛfiri sɛ Nyankopɔn no ɔpɛ sɛ ɔkɔ mmoa ɔtwɛn sɛ ɔbɛda naseɛ na wabɔ mmɔden abɔ adwumaden asade ma ɔne sɛnti ɛnɛ sɛ ɔmde abɛ Nyankopɔn wɔ so bɛkɔ so ayɛ adwumaden kɛseɛ ataa wɔ mu sɛ bɛyɛ bɛtumi aboa na mpiama nyɛkuo Nyankopɔn tie mu so fra ɛmfimpim mmienu aduonu wɔtwe no abatɔ no wɔnom ɛtini ɛde mu ɛnkunim. You provide our needs. I told you that now I can't tell my story myself. Told you why I can't say rather on my end, you won't buy the rather my. You see, there is difference between needs and wants. But needs need rather than my end. So you need shelter, you need water, you need food. That one rather than the man. But once you maybe I am one casawape, the rather will say here and one here, but the needs you provide. Hallelujah. I was young for American, then they say, one, gratitude should precede provision. As I said, as a dad, the feet you there was a summer and no more a rather than your and the Maya. Hallelujah. And one son rather than Maya. Yet you want to rather than doing it to me, swap. You want rather than young sitting at any umbrella. God's provision often exceeds our expectation. And Yama Yami and the Yama Yamade Doyen, and Todadia, a Royal Tiasia, and the Yamakis. Sama Yamia Nadia. It was your fault, and they are Yesia. If they are said that Emirate, let me run on our Yaya, Misaki, and I know my near a you say we must respond with grateful heart. Any awoti no a minister ojinamu edema Enyinam Presbyterian Church of Ghana ne den the Reverend Frank Amuzu eno wachi na mama parliament edema adehia won mo akuapem not abato mpesua so eye Sammy Adwoa ejinamu edema eye Steven ayesu ntimo no yotitrani edema mpiama yoko no ede aseda kese edema adehia wonom eto abawatiwa east abato mpesua so ekirim sei omoda omase paso mba moden atimi areteni eye honorable abna osai asalemasa koye message jani edema wonom osaka se ekirim se Dr. Manuba Wumianso ede congratulation message ede ama ye maame abna osai asare frisen kunum de odi ye no abo pandemokoso abomoden ade na ase kese ede ma adehia mo watiwa east na fie mpipema yoko ni manyanse nkopon ya adoma 2028 de kunum de no ebesan ababio 2024 na no hye oye MP na wonyare na wontiapo obetofo na modie mutimi gina mo na so abrane esa hye mo ma hye de Ghanaian nonyam party chairman and party ruler and the party nyina se enei odemwasedaka idis odemwasedaka esa na mugina mo na so eye adwumaden manfa mania to se aha modie stronghold social elections here na maybe one plan stronghold so no get off ti I party chairman say na ma chance here any adwuma pa men country party chairman say menyina na name na men country mo say na open the book of Zechariah chapter 4 verse 9 or see Zerubbabel will sa wo dia shed dynasty no wo de sa baby ti chairman say honorable abna party chairman said one star would ya share a Jumanasel with the son baby. Now the two chiwa maybe my points are and they share the phone so now Unia Penny, the immediate past flag bearer of the new patriotic party, Dr. Mahmoud Baum, we also saw Mauchima. Now, what I first was me from Makai.
ɛno nti na mekura me phone yi de baa nti mede bɛma na waka na sɛ wura bɛkan so ama wa ɛno nso bɛboa ɛne a wotie mɛhyɛ badwane ogyina mu ɛde ma de hyia wɔnom wɔ akuapem north abato mpesua so Sammy Adwoa amane boy yɛnsɛm kyerɛ ni kontini kofi ɔbɔ ɛna de amane boy ɛbɛsom yɛn yɛgyina wosini ada ho yɛ ba kasebɔde aka kyerɛ bɛte afiri hɔnom ɛde ama mo Makwantu ohun sam eye medadwen nanso me yansam tro ne nti menya adagye ye hwehwemu ekohu Sunday Sam's consult na wonum nti ende metimi ba menya abre ne adagye ekenkan ye eye investigations about womo ana me hu se wo apply for visa assistance a enfeli efri se wonum ewo track records madanse die nie ma me nintrɛw Sunday Sam's consult edi Britia webi ebeje wo visa amount say we call United Kingdom, Canada, Dubai, Poland, Croatia, Nafe Kradia, Serbia, any Greece in so abeka ho work permit ethetri. Ma menchira wo mo etri kwan. Sunday Sam's consult ewo Ofanko barrier, Asofan, our Bay Wise Park Hotel, ewo Asofan New Station hono Phone number 0244 291546. Email address nso samuel626@gmail.com. Yeti ehudi enti we connect dreams with opportunities. Emanenye wadwendwen frɛ wonom na nso bedi adanse media. It's official. DLFM 106.9. Yamamo akwaba afiyanken kan Ghana fo adwenkyere ni bi emfa mo Facebook no so we efri piaga na ochire mi se Ghana man panin John Dramani Mahama wonom egu so etwen kokon ketenkete no iyo matisini amedase pa ana wasachim sa rahosam pa ni se nurse for doctor for ye adwuma no kada radet akoto ahye omo so de asemgudie pantoma yadase Ebenezer obo na wochim say good afternoon dear news or send the din Ebenezer or here live ready free wajegbawe eye municipal assembly okay yadase pa sine yakopon wonhira pa na we so ye Pedro wa Madina na wochim say or here live eye Indianapolis eye Kumasi Tano so Kesme Junction honom na or here edi free yadase pa senior Hansen dio no chim say good afternoon Sammy Bina eye Adwoa Agyei Sikapa wasi ya odai omoda ya sepa ne adwumaden kese ayeye yenso ya da sepa happy birthday enko enfama eye great wiafe ohwe life edi free eye Atomic Hotel Dansuman yo ya da se Mr. Diodu great wiafe na wa woda on twede amponyankopon ma woso no nye kese pa enfama yen wenso every eye senior man himself Charles Mante eye DLFM na ese no so ewo eye US montene so o se MPP party no so mbo modern o se the MPP party should stop burden castle in the air. They mess up big time and needs over a decade to reset. They should focus 2028 and perform in parliamentary now. And on perform in parliament now. Ghanaians are very awake now. Oh, next MPP Amayokuno. One more modern CC. A die with him. There's a Ghana for and almost for Sobia and he sent the drone there. One may hear some better nasi. No matter 20 May. Now 2028 in Abia Parliament no Babajuma. The name of Miss Ombe near Banade. Ebeka krenti omontra som toto ne mapa yo ya de asese ne yankopa wonhyira paanse no wadwenkyira also di afri US montene so ede aba we na gana ne yegina we sina kase bo no emre ntia bunu komu se pon nansa na eba so no kofi buam no Facebook ne se na yamfa happy birthday enko enfama Doris Nate wono we senior midwifery ewo Eastern Regional Hospital honum ewo Kofodua ahofa ho pa we efri kontini kofi obo we no porta ne kire mi se we obi a open asem papa pantie na eyewa wodai Doris eye Nate we senior midwifery ewo Eastern Regional Hospital no ewo Kofodua kofi abosi en kanche so do ye pantie na eyewa wodai yakopon pagya na onye okese oma atom adom so no ma de pabia ne nimdi ahodo ade di dwuma sa eye nurse ni no yakopon onye okese no pagya oma de pabia wa hyehye no ebi entumi emra onsra ba mu ntiwei eye happy birthday a ekwade amount Doris eye Nata we senior midwifery ewo eye Eastern Regional Hospital Kofodua efri ye ne yankase nsem training kofi obo enchen na odema awie afinso we nso eye happy birthday enkwanfa maun Janet Kwache intim wo eye oboase unua bema eye Samuel ofolubo aten a oye adwuma wontumi TV and radio and afinso osanya reporter edima DLFM 106.9 ewo nkra ha otem se ne wa wodente ho fe yakopon pagya wo no ma de pa wasase we nyina so bi ma wonsra ba mu
Every so one yanko poma kunu papa. No ma sitrim emunya depa entimi enfama wen. Everyone ka so nia be manchen Samuel Ofolibo aten oye adwuma wontimi TV NFU radio osan reporter Edema DLFM 106.9 Enquires. Into awda kese nkoma Janet Kwachi intim. Enfama pa happy birthday once again. Enko enfama Janet Kwachi intim. We na ga ne yegina we sina kase bone yabunu kom se pon kase bom se mufo no eya maze mebe entwene se mo Edema Agyei covid de ekopie mo e wa befo 10 anu so Facebook no so a ensa no adwuma nyina eno no enu me ne be so ma wie nso egina meje so eya takwade Kwadwo krom twobe wudi se kwankron Nhyiraba Kwadwo Sammy bi mene Adwoa Agyei Sikapa. Yes, sorry so na Adwoa Sikapa betena so mpamfo na dia la wadwuma die no ato aso jamo kasef die no en consider DLFM 106.9 free say radio mu yan santoa ba betena se ne ampaya ebedwa ofiem eduamu aha no mu sei yema mu nyina mo enitia adehye Midimafo